Education, water, everything. That's what you get to now. Four family ministers at Masan Nkosoohenemaa. If I put Graham, and I'm a fan. You must see Graham.
Obo wani ba kwa make say ade. Nana pia. Ahanya ni. Onyankopon. Ah, woni di dinano. Onna wa yiwu say you Moses. Na ya dia wo so mo ba no ndwe bi. Ala mo ma bitwa ko mo ha Kristo. Amen. Amen. Obetin se bebre na so no oba mu. Amen. Kuko wanim. Na mi tawachi. Onya kasi. Na ti ben ti ada wa kuma so. Na me mo na di. Fa shenya me no ma shafa. She asantimen. Na mi eja. MC Medawasi Samisha Benku Misheni Fa Misheni Mishasro Na Mishafoma Aside Ikai Medebema Chediampo Yankopon Nanano Ena Asasia Aside Tosumienu Medebema Otufo Osei to the second. Nasantehema Fante-sekyeredumase Nanano Ametoneti Medawasi Otufo Brempo Kesiye Nana Medawasi Nanano Musha Omowa Mpatenten Adofo Ametonsa Fremu Mabeka Mensa Media Sinchafo Mebusiafo Francisco Manfo Munina Medawasi Sekyeredumase Akoma Fie Mebusia Fie Medamunina Ase Meniswaye Hunu Ene se Yatete Amamena Yatwachene Me Nana Efia Ahinsma Midikai Eno Ena Bepesa Mesai Mekwafaba Asomje Tisa Nyame Papa Kasa no Kaya no Ose Yabutai Anajuma Yaba Yasisa Yaba Bedino Esu Enya Franti Kromhanko Asante Man Ghana Africa Ene Yasi Nina Enti Mina Nepia Ahinsma Midikai Mesrese Nananom Impenufua Mababa Kayensa Aba Impenufo Mobata Yechi Na Eniswadi Hunwa Ewa Meniso Eni Mebusi Eniso no Mobata Yechi Emma Yaye Emma Abem Abe Ebibimai Yasa Yafa Yentuma Efra Ebibimai Yakechiri Inti Mesrese Yenyina Yenya Bako Yafa Odo Yafa Koye Yafa Ntina Se Adechi Nasa Akukopoma Na me Nana Efia Ahinsma Midikai Ene Mebusiafo Ene Madofo Yedamunina As Fatima Mufraye Yemra Fatima Mufraye Yemra Yefraye Yemra Ase Nana Chiame Dr. Kan Da Sebre Nana Chiame